Yama Ashafo ene atiefo nyina adwo eba sompa asempa nipa so prepesi prepa wobua du ponko mu sompa asempa nipa ohwintim prako watiburu ate kokko sompa asempa nipa adigade abakade kumasi dwom ye na sembesi afidie wesu asem kase besi afidie wesu no so ba pa sima edunan ewo sompa 93.1 ye di atwago ewo sompa TV no so eno tikachiro bi no bi so kachiro bi say sompa sempa nipa no wo ma ye jirade wo ma ye krado na ye obi kachira santeman ye obi kira santeman ena anwumrei ewo dwumadie we so medical kachira wiase man nyina say asisi samapo menteme ho ase na wo de bedan sompa sempa nipa ni apa de pomasi bre ni ade ama kama wo kitikriki yesi akukọ mu ya nworo ne paboa da biada ebodwumadie we so ye ko akwanim yanim ten na ye ko akọ kama dwumadie obeto omro asamo akwa ewo afidie we so ene wa ye krado wa ye zede wa gye na adwa the nation sank wo falumba watia ne nan ati kakra emsensuo na toye no ahano kakra na haye kwa ho tedi tudwa enyeyi nsuo no ahadwen kakra na so sensuo anto a bode ne banche ne mankan beda bane nya bia di apekontomire bi atwi de kwa nsuo bi atum de momoni bi atum apezomingu bi aguso nsuo no so toso so a na hadwini kumase monten so ha ukomi krom ni ntin de ne egu fom ana esane na ekro no enso kumase de ne nam kota so wura manfo dem hadwene na so no ye famo ese hon ye de bo still ye hiansu ma de adwuma wo yemfuom anya asem keto akura wokọ adwira ne wura so a manfo hiansu ama egu omaburu so nti no omonte de nam kumase hohoro na de no omonte kra de nation sanka ne mutimi entenenka na producers ya nyame adawroma ye no omudi dwumadie ewa fidie we so omadawroma ne nya bitu apro so ne tu ne sre ene abasa kwanta bisa Isaac ye nyina kwanta so twamani o na so hwa ena ye begina kokko sachi Fletcher omo kanchakum enya asepketoa ewo so passing penipa so na se wo master control room hoso so a Azuka wo bo adwuma medical catch was ne fa Nigeria ni ne fa Ghana ni na sese no opese osan kofiri America ti wono no ni pay nyina no American life na wode ebo kambu gens any top t-shirt designer hona sese Azuka watiafa Kevin woyata wo mo kajagum na osika enso ewo MC a ho sa na David Brandon no yesefe King David King Solomon ajo King Solomon ono so kajagum na wo wadodo se de osi wana no den papa wa MC apro no wo kwa agese oboni mu ase safo ko ye no be makase ko din kran no King Solomon na baba be hye na nan omobo adwuma wo MC a ho anya asem keto akra samrantie we ya dawro na social media applications ni nyinada muhu sompa asem penipa no wo so Facebook no YouTube no ene Twitter no ye di atwaguo enso wo ho subscribe share afufuro hwe bintie bi emfri ho na wukọ sompa TV wo so a abranti a ye frɛ no Kevin abranti a ye frɛ no Tony wo bo adwuma wo sompa TV no enya asem keto akra na dawroma na anwumere sompa asem penipa o chinchim ye to so na ye fa ha no na ya dika ka che wiase man nyina se na dwumadie we se wantie bia wa ye ho enya asem keto akra kofro bofo mpa bema asuketo am yi pebre na ansa ya bo agifo suo ni ntinfo suo mini funtum pa katachie srebia bonche mene atwentwen kodi awu atwen miansan ne akosa me na meti adwam nam de sompa asem penipa ekobose asase so kansampion se kampion yakwa akoyanim ten na yekon akọ enu ti kachiro bi no bi so kachiro bi se yachi yadwa sompa asem penipa ye beka jagum enya asem kachiro akọ futusem ewo fia na ye fanti akase enkoma sister Helena Sapon what Sechewura bank na chiri ho a wone Elibo omo dawroma na omusiesie fi ha kama na Elibo na nsem atese ni kunu no so bai ni kunu no bai
yeso da so kura ukumasi ya okaso so osentesa wona maame wona so wada esewa elibu kwa ku bibia boko de Foso mama eno na amafo so ma feel say na kokaja gumu ya wakwa yenye yiketu wabre yangopo ade yangopo mu driving na kroni nyina so no eni faako seche beposo eni asante achimdwa so nti ko ha madane sasankroma me ko ha na masan be sna ko ha wa ya de nti yangopo adom odi bibia so akwawe de amaye foso mama chia me ame brapani Mr. Mo one ne yire patience omo UK omo tie program pa Mr. Mo ne yire me ame aba patience omo UK Mr. Mo bibia obia no wa onipa omo no samu ame chia pa obra umia keto ame dase kwa bepreso ofosu makwakọ akọsuasua no ma bi kakra na nipa nsua no ma bi kakra wo wiase edi na America sa edi ka fa nchiama yetifo ne arefo ofosu edu mebi ama men kasa asimwe yako agya krom kosie me papa wo fast na nama nyankopon fa ne kransie e wo beposo yekosie funu ne baaye no ye hwe me sister na nampon na ya usu beposo mahene chidom hene wo no so free German no munya papa wo fast fo no mo na ne me so afiabo ama mo ne na kwia mo o mo ne be ye yie ne free Germany na eyie na se no eno ma wase se me ka no ma oti ase mi amehu no ma wase mayire ne nuane nom ne ade ye ko ba ye no nipa dom a yesu ya ye kwase o nyina no ma hu se nipa ba akokora ka ho se one ne kwa na bia na wotwe da wasa ba fi ye nyina sie ne wie ne e ba fi 2 hours kuro bia nka da bi na yaw ye ba ye no ababa wa bia gifufuo ne wagi padua nenam gusupa na wo wem hwedin meto din hwe samsa ya wona wiasa bra woten kwam yi wonya sika dibio yaw na fe na be tio yaw o se duma bia woti wiasa o sese no ma bia sa ade na che na nso afen na wadwen e ba so no ma bia hwe atiefo mu teme hwe edu woti ase woten kwam wonya sika dibio na wa hwe yie nipa dom nyina ba kwa kusiu omo ba omasa bedi wa yase aduane anom nsa ayede omo pe kwa kokro bia sante kotoko kan ye se ukosie funu na tia nwaso a fa na ba fi abedidi enu nti yawo ene me ka obi kutasika woto aduane de kwa na ene ya obi kutasika oto atale ahye kwa na ene ya ne wawuda hono yese wudu kwa so de atozu anom ne de abo hankachifu ano yese ofoso be ma se wo kwa fatozu pa cho anyanya bia wana kokko hu se kwa no so ye tonzu wo asama ade kwa no so asante gidi ye besre masua no ma bi se enne wo bi biara nyame ma wo kakra no edu ma bi ade wo kra be kase no kondo no ye ma no wate dibi ma honto sika no ya so nya 50 million na so ho a bo more than for 10 million to baby for 10 million ka dini nyina wate yo awe ho afutu ade ba oi yo unya sika sie bi no so e unya sika sie bi ne ya se be wo ba yare e se yi ne bom pa se yale e be bon so nya pala ani biko yo sente sa na nya school fees ne yare de a ya ne mo yase obi anya sika pa na yaso no momu a wote wiase a wo kono woni asem bia o nanso obewu no omo mbedi ade no na ya manso we se me dia ye ne anwa be ma kwadwofusu onu muti wiase abonyo matutu no ngofo etu amanfofo nanso ko wu ya nsam bebre be si na yenzie no so hu se me de yesre ne se ya besre tiefo se wunya sika dibi ma ho nto na wo bewu ama nkrofo bia batwe padua awa wayase okay aba ya yenko ani okay so pasem penipa ya na medical ka chese dwumadi ye hye ye no afutu sem no de amade na asem yesi sanse wo sa brabo na ye bono ye nyina ye tue hofo na ye tetra brabo no na krobia sante kotoko ne kan ye se du twasa no na chie wonim se na chie achia eno ti eye me ene wo ena de wadi kai wa brabum no nyoma bi ense emfara ene mfata
de wo yo no me ne wo ene ese yetene no esi tempon so eno ti na dwumadie we ya hyehye futu sem kama mpempi ye de bedan yahwefo ene yetiefo no orofo na futu sem a me de bre wo no ne din na me de ba betudwa na edese dabia mo se menye na futu sem a eba no da bia no mo se menye na se menye so a mekọ na obi aba da yaso ofosu abu age wonye da yaso omuna samwa wonye o da bia yase kokosachi wonye sana da bia da yase nkwantabisa enye na yemusa se saafo na yede yatagi wo mu nye no die ene ma wo mu enye orofo wiase mu abrabo no eduru ba bia de wo kanu kure bia wo wie yase ne yase wonye won mo matu wo ho asi wo se ade bia aye fitaa no hunu okase ye fitaa na mo amfa tuntum kakra ntaa no ne yatagi ne se onye wona yede ato wo mo so se wo mo nye no ene me bo mo abaso ahyo mu nkura se me yemfa nto so se wo nye ne ma ne nye ho ena ukodura so de bi mu a anase wo hwe Ghana asofo mo agigigigidin ya wo mo hye nkom akase ya mo preach akase ya worofo wo mo kan kwagye asem na manfo so wo mo nye ya de mo osofo bi edi na so so no de obegyi ne ho asi wo se wono de obeka nkwagye ho asem wono de Yesu Kristo beye ye no eno na wo di ho adanse de Nyankopon ne Bible aka no eno na wo di ho adanse no Ghana fo nyina asesa nipa no wonye ya fanto so amane nye ho se yese wonye na da biara da no de wo ka no kure no wono ne de sansensem wi eto no so se wonye menwa na anwumere one me baya adwene se emre bi omanfo bi gu sofo bi animu ase wo abra no wo kan kwagye ho asem a won kan yedi ho asem ye di ato no so se wonye na so sanfo no na krupo twedi ampon ba se yi adom kasa won ho e wo nyamesumu ene wo mu edan kwagye ensem wo mu ka ho eno na medical mu ate ase se sanfo no ye di ato wo mu so wo mu nye no wo mu eye no kurasem trodu ene wo mu ka orofo duru baabi no oba no boni kunu no ho ban paawo no wo hwe se bema no onye ni sikasem basa na empokura no sunsum wiase kura oba no ona na boni kunu ho bai abusua no sori gina oba no se oba no wonye abesi ne abusua na ko atia oba no amane awade na wu amane bema no wa pasesa wana abusua ne so oba no nye na so sunsum wiase no ona na kata ne kunu so ebo no ban ebo ne sika ho ban yese wonye omagu awade no orofo oba no boni kunu ho ban paawo be ma no boni yire no ho ban ti abusua na so de agina atia no se wonye hemedina no wo fie ho no na nadwade nkoda no na medi na brabo anu wo bo no ofie ho no na medi no bon koda no ho ban pa ede be na siye esanse na maame na nkasa wani no wode kutia ne manu ntino da bia da na maame no ne medi no eko na ne kunu no ente ase na koda no nyini ye duru baabie no a medi no ti ho kire papa no na papa ne hu se papa ni ampa na koda no ebo ne ho ne man ho ban yese wonye yakọ adwuma mu ono no obo ne ho modern paawo waya na adwene so obema adwuma na koso paawo na adwuma ne kankro ene ne mpuntu ntino a wode na koma nyinyini ninim de nyina abu adwuma no ntino omanfo dodo pi no akutia no se wonye na so entisa orofo ntiyan kan kire adwuma wura bi se empempi de wode na koma ato hode ama adwuma no de waya na adwene so obema adwuma na konkan no ono ena da bia no omanfo kan ho asem se wonye yehwe saafo no yie
na soto ho no akoda no ho no na ekoyie pa o he bank adwuma no na ekoyie pa o na nipa no eye niye pa o ma me o kai sa akoda bi a wo pam no ofiri ho wo soto no aye basa esanse wona no di dwa wo dwom no ba wo pese mu free nyoma no free akoda no ntiase enu nti no customers dodo no ase akoda no nye enu tisi ya bowro ya fiefie mu ya bowro ya busua mu a ya bowro ya nwuma mu a empempi wo mo oku wo mo ho no ona amanfo ka se wo mo anye wampene amananse bibie wampene ene na ni sika no ntino ye dia to no so se wonye na papa bia na wo ye electricity adwumam ewo mikro masantemampon na mempese meboni din na adwuma ye fo ne to ne so se wonye na nya papa no enye no edie be na ma amanfo de to ne so se onye esanse wo se wo san signature keke ni ase electricity fo mo wo ya no kabu no yemfa bimpie every yard dim hon konkoton na munche sikanini ene wo se da wontumi ensan edie be ne kosi ye wo awia kete manfo se wonye ye na adwuma ye fo no obi ampene ama connection koso abu adwuma bim entie so wonye wani mi bedi adanse na anwumire se nipa bia na wama abrabo konkan ama nkrofo bi wo munwuma mu no a ye de to wo mo so se wo monye no ye yi wo mo adi free ho no ade be ne si wo adwuma mpo eno to odofo na me ka tire saafo no ye tag wo mo so wo monye ne se wo mo ma ye mfa nto wo mo so no mo ma no enye ho ti sa yokobam na se wo kuma no kuradie eto tachile maso a wadum ene wunshira ma poma so akrupo twedi ampo beyi wasi afrim na wode wasi wayi wafrim futrum de wasi ma poma so no eye krupo twedi ampo na dawroma ene betumi san wo so eno nti wen koso nka no kore se ekoso ka no kore ede kira afoforo ekoso ka no kore ede kira adwuma wura ekoso ka no kore ede kira faako a ye behu ye hu bia no a ebe nhyira ne besa ya adom eye me modofo pa se ya waboaji fosu ninti fosu omna samwa da yese wonye o fosu fosu yancha ya tifo ni ahwefo a omohwe ebi ame bompa ma omo omuni tv se nyankopon moa no munya tv cause da no ma me bi asem o kan yo so omunu ye ya na me pese me hwe kwan amofa so amuti tv so amokasa then so mini tv o me de radio ne ye me battery kura so ne wu say ya wo so bi kan abro bi kan sa acha na wonim de wo pa kire just o tobi man na me se na ma me tobi ma me tobi ma no nti nyankopon to yensem na yenya tv ni bi ma ya ma ne ka me nko na nyankopon no mo bia na tv no bi enya bi na obi anko obi de me ka adwa so papa ba ko pe na doze no wo tv black and white na friend Swanika na mo ko tv ho na se kroma ni nyina gitwi a satana eye superwood ni opon mo ne sofu daisy ma me doko anti kroma nyina gitwi satana kwana light ni dwa so na generator me kai pa na mo nyina mo ko hye sikani ni dem ho no openipa na mmomade ba kwa no mpe ye se sebe obi beta obi jem frama na bede na nipa dominkolai obi awi menkan ni body yi nti nipa ba ko etimi de nkate ba ko se nkate baduasa juso kuro bi so de ntoma beba dabuwa no tufa kweni na ba ko jem frama na fasikani hini mo kai munya mu bie satan so no ya na bronsam so wonye oba adu ba bie efe no na ya na etayi mu pie na ya ugina wa na otwi mu fata na rewo enti nyankopon anka obi bia na ma menchia na nafriye na free e Washington oduyefo huntahu na free bebia obi amechia no wife da sheshe man so mechia ke yadu gas papa fie na ukọ na free Washington wa yenua ba be friend tewia oton application infante dokro ni ade na won tro sandboard bi anso esa application esa kwakui esa yenye ho advert pa Ghana e application na so senior man
o ko na bi hye kire ho nti wo hwe obi na wo na ko kire ho bako na ote ho nti ya chiate wia na oni ma petesi kala ne kala asa petesi kala te se nso ya na che no mudi nrobi abefrafra blue on blue kiosk blue kiosk bia petesi kala yo mate te wia da wase yaw ana sam na wo de aba no yesi menye yesi ofurusu nye yesi obia ewo kasa bia saade na ewo obia fie na yedi ni nyina afra tio yesi sofu bi nye ohini bi nye driver bi nye ona bi nye saa kasa ni nyina chise ewuram wo ye obia wo ye pani ewo fie de bia me kasa asemwe se yete obi de na semba di pakro ni timbe ka se hwe wo se akra de muntimi nyan hwe wo se na mokra ha mo de tieniye akra wo se mo mokra mo ye de sa de we katacho ni akira ye wo se hwe nipa na mo de nsamba no obu a obetum nkina ma ye den asem na ye de na mayem ho nti dumre bi na ye wo hanoma na wotifie se wo ye judge wo ye police penny wo ye adwuma penny se wo bi ba na obeka obi ho ase nipa so mase wonya ya na tobo as ne ti ase no mu ye na nipa kro no obeka gibia di obeka ma wabufu ayedan akosoro ama nipa no enso na bia nipa no se be oye pa ye onkofo bebrebe ofosuo ye de ano na aka chem so omunye bat ye nko mu musai yo nipa bi wo wiase ofosuo one de ne de opa ye ne kreka o ka asam kire na obete oto anase oba akoka asam na wo ka ne nti na ma aburochirefo no woni aburoche ni bia nam obi a wata aburoche ache no busasa asem woyi ompe entro etu ni aburoche ni bia nam ebi nso hanso a wotega na nso wasua saade no eni nature ye de wo no tinye obi a na seven previous onye yo nipa bi wo aba beka wo fosuo pansema wo keka fosuo ho nsema wo beka kire mo sesa ye boss no wo Fox FM Peter Kwasi Sapon no na general manager na wo ye lawyer kese na me penasem wo no ma bi ho ofosuo wo ho no ofre wo a na wa mo akonwa na oni wudi nkomo osuo mo no matese asese sa ana wo bi beba beka omo no asem na wa manipa na konwa sa na mpese mkire na wa manipa no ma konwa so twen na wa fa telephone omo no we blasisi a trase asem na wo beka kirem ne ka asem na wo beka kirem sese omo no ho asem no ka na mentie bi no so o wansa bi a we ya no eye pepepe sa nipa wi sa nipa no ye ne sa ba ko gya ba bi aka se wonye yentie mu ye pa na wo ka se bi na emede nipa bi wadwuma mu na maka se won tete de tete wo bia obi ntete no efie obi ntete no esukuu obi ntete no osuafiri obi ho eno nti woni nipa bi dele a be very careful nti onye ye hwem wo obi a intelligent a hwe onyem enye obi a na enye obi a ne nature no won pesi system obi a ne nature onim kro no bo eti sa nipa nso wo adwum na se bibi kosi na munyina mo de madwe ba na o se menya ana de kro no me de me jantete me sa nipa na aka no majority carry the food o munyina ba ko gya be nipa so masi woni ni di go hwe yo no ndo ba ko kan wonye onye nipa ni aka na sa nipa di nti na wonye atiefo mu te ni yo enti ade bia ye ka ne bebrebe we wote sei we ye nkonkonsa we sei enye bibia na ye nkonkonsa asam na obeka cha mi ntimi enyi ano ena de obeka me mfa se kan kokum nipa ti sa na te de ma me mfra ni musa no hey wonye we de koka asam cha na wonye wo ba koka dabi wonso hwa asam na wo koka no na no abrante bi betra na me ka asem bi no wo sei ni ona geneka Mr. T word bi say ampa ye nyina no ka no ye de bia mema madroba fo a omo ma ye nsa sifom na enso se obi di na sam ba se no obeka se driver bia na onabi aye me se ya de obi aye me pen me fa nyina so nka se de wo ye ne nye because your driver bi so we good tuntimi nka ne nyina mbom se
ono obi aye obi painti no ono aba betra kana asem a adrobafo nye dabi yichi se hwe asem nim obi di nubone ekwa aburuchire ya brasa no ma no se ekum nipa baby odokofa aye no nipa ya che no migration ni na wo che no ye ma ne sika o se menye ye de ne ko jail ba na se bibinti otete ne ho a wasa ko ka chobe se ha de memfa mine na ho migration mine na ho no onye enso na djuma yi o enso se onye obi ti adwuma na djuma no de se wo ye security man na wo gate na no ade a won pese wo be fa adwuma ma de because instructions e wo mu no wo se yesi en fa adwuma ma de mpia bonten but workers ni nyina so atia se security man we de wonye wo baba ku bi oba ya ono de o makwan emiye koto adwuma mu no ma ye tibi ma ne de hey wo ye enti nya yesi ni pasumasi wonye no ene sen ampa judge bi nye sofu bi nye emum yenkom judge bi ye justice judge bi a woman sika se Mr. Jessica na asem ye ti se danani mamia onye but nipa ba ko je bia ka se judge we wonye o da bi utie mu edi enti na wonye ti asem ne ye o woni obi bofu pam afuo woni mpefe se ade a wodidi nipa ne nye asem na kodu wo hempon anim wine mpon de asem na to bebie daba usika asem nti ya wo hye envelope mkomo wo hene ne se wo hene mesroje na asem de mia metimu se deep for nanso jisikai na da nani man because nipa no woni sika nti me pesem de misika sisi nipa no o hene anye o de asem ne to baby nti no mu twa da pa afri anfie wo ekọ no hene won ka ne krakra enso woni pefe se wodi sika fa se no hene na anye yeso hene ne wonye ti asem wo yi wo nyanya wonye ne ene san ode ne kura tu bebia na saa wonye no yaw Ghana hanko ani wo saa problem no Ghana de problem o se obi ko twa problem obi no so wonye ne mom de asem no beto bebia da ana asem na ye koka no yen kan se de asem ni sise hey wanye sika nti onye ye wa police fo mpanimfo bi o hanomo a ya wuntimi nkon confusion say chinchina asem no chinchina ye police pani enti mesre we de jiweto petrol ni ade na asem ye ba say police pani na nyini nti no station won ko ya sa worket ya no se wonye sikani o kromo enti ye police ni wo ana pani ni wo ko transfer onye etesi ti asem we ye pa enu ti se ye kase se obi nya empanifo sa anene mia kra no o ne kaida ye woni pa bi wa wonya onya no ebi de ye ntokwape but edrum me bi na bibi sifia sa nipa na yeso ope ntokwa no oni wo anase wawu ni watu kwanya ye sa kai no sa nipa so masi wo ha ija shasa sa chikane kambetima ba fia be yesi yaw edrum me bi efia wotim so wo hwe na mpanifu wo fio nyina wuko na memme wo fio nyina wuko na bia wo nwan bia sori etia sese ya na wo chance wo senti ye papa no motiase ya ana ye nwan bi tiase ntinka we be koso ebi wo ye fie ye ne ye fie ya tim sese wo fosuo se ye papa no bi tiase nkanne nkanya de ye hu ne se ye hu ne fie ho pa nipa bi asole hu se papa no nyina asa etu omu susu sa de bi e wo nti no de di gyina so ese ye de na ye mu sasa chance se ade na wo ye nti se papa no motiase ya ana ye nwan mi tiase ntinka be kosa but na de akọ ne se nipa bitimi redi hu se nipa wo fie no efie wasa etu ono no ko chance ya na wa hyehye se na nipa sande ye ene we de omo mfi susua nti ye betime de agye ade na firi omo nsam saa de wi nti eye nti nipa bi wo ha wati wiase a ye president a akọ omo mawu ni omo a omukọ enei yenia na omo ba ye yese wonye onye nanso ye yi omo firi so a na ye sai de pe omo so omo nsamra nti Ghana de ye problem na so me ka president bi si so na friend JJ Lawrence wo hwe no ma na ekoso ni ade ya ene ye sai ye sei nipa bebie ye sei awa tu na jali wo ho a tinka we be koso ba wote wo no so no yese wonye Lawrence di wonye o wonde wo kofa no ma ba no agye no ma esiwo so obi a meto bi fofofo ni nyina che no ne yese wonye because de nipa no kofa ba ye so mogre no wono ko ade akosha dem uton na boden jali so se won tiase
koyi no man ba no obi anya bi mfa ene yesi Lawrence tatam yesi wonye ene ma ekoso yi amanfo to won sa frese Lawrence wo wa enso satam no ne yesi wonye ene de ne ehu ne Ghana ite ene ye besere ye tufoa wo ka kire wo bi se wonye wo betima ka kire ke adu gas da hyehye man wonye o wo kokko adu okopa ebesia wo se wonni bi ni e woni bi wo susu se ke adu wo wodi wo susu se nipa sumasi wo wodi ite me kwa de matwa me price se wo de mama me wo ko wo se na de wada roma ebi ni ho hey ke adu onye e pa cho onye wi ene sei ye besere ye ka chi obi se wonya sa asem no mumye nhwe ni yie wa wote ho wa wugina ho wa wo koka no dwene no ma bi sa asem a me koka cha nipa sumasi se wonya me yi na di enti nipa sumasi bone be no waye akora bi ne maami bi na tini nwia na te akora ya som saa ya amfa ne papa ya nkai ya de ne bone ketua bi apam papa ni nyina ma ene ya saki akwala no e ma ona onam Homo zikafo e man na meka sase mo chemo mo amo ne nkola ate no mo hwe nkola no eno mo yama mo akora bi wa TV ko hwe bi da ye me no kasa yi akora ketekete bu ankuku egu nani ni nwa ba ma wone ne so anete o nkuku egu nanim akora nku ana ekodwom akora ekoton asota akora wo no mam wo si ade bone ketua bi ana mfumso ketua bi oyeye no maami amfa nani antu o awofo ba ye no ya bone kwa adumo bayi mo ba meneneti mo antiti ni ye wonye aba mame na so de na akoka kire obi ti mame so ye de dru me bia ye besere mo amutie ye no ye mo nhwe se ya beka kire obi se wonye enu nti wo ye judge o wo ye police ni o esa ko ne kromfo won fa bi ni pacho wakom e die nti na o ye kromfo akwa we ne criminal die nti na o ye criminal wo evidence wo bibi ye nhwe yempanifo ya no masan wo mo a ne yesa ye o ma wa tu o mu firi su ko ya pe ni asa transf frɛ wo mo enti ya besere nye na ye kan enkwanta de dem enti ye nka se driver ni bia yo se enti se driver ni bia samba yes wonye da bi hwehwe asem nim ye ye nka se onnabi wa ye se enti wonna ne nye onnabi wo ho a oye principal hwehwe ne nsem ye na nya wonye ye kan nyina bom a yaw entwa ye iti wonya no yenkom yenhwemu ye yehwemu ya na wonso a wogiagia asem no wankoye nipa bone ni ofo me dase okay anoti dabia yesi wonyew na anyese nya na wonya akwa o nemmom no kura sembi a wo kanti no abusua se wonye edwumayefo se wonye edwumfo se wonye eno na ofo so aboage na futu sema mede ma se yemfanto so saa ne mano enye ho 0551931931 0551931931 0548931931 0355404528 0355404528 hello hello baby afrefre odin nia obutatimne enso ba yabo dani o jira ba go jira na yenti o katachie ami chia me fonya ko bo me af me fonya dana mi chia no ba o ye announcement to na no ne yema yamsa no okay wata bonya mayo ose wata bonya mayo na me makoya yi kase ma ase wu me yire wu wanti ama ose me za body e to do wa buza na me buza te me na kwa na go kwajo yenkoso me ni na kwe omono mi chia yamsa abakra man o se mate si obi refia na ne refio e si hey papa okra menya kunu firi ho o refia on pese o refia no so wonye ya taxi e bejina ho o fa 3 Oliver 3 akotem obi beta na mara 495 a wo kan si hey wonye papa abaya ko pa ejuma ejuma ba se midi oti ko baka fom wo so ompere na wo se onye onko obaka ma de achi yamshaw ntobia no okay hello to maju su Peter Azafu we Peter ni atakumula go me kiao pa amna tamwa kiao
na okodi odi aba nyimre ye pa na master na o kan de ye to nya de e ben so bi so wi ati ni pa di o ye ti ya no ye boni u ye pa ye ro ka so ye e bi ni pa na o ye boni e di a no ye ba ka se o no ye ba ka so ye ba de wo ti ka no so ba ka se o ye ye le police media o pa ya ni tu ya no na ko tu mo pa ni pa ni pe ka so ye ti ni tu ya ba ni pa ni pe so ka te sa o ye ko to ye o yi na ye e di a ye to ye e ni pa de ka so nya e me pa ki kuna ma ni yo e da si no okay hello ni ti voso ye voso Pizarro ni me do adun kinkesu Mateo kan dada Paipa wa dawro ma memfa konya so na menchan kinkesu chief inspector chief mess samre wa jina Jordan de Golden Touch Barbering Shop police station na nche pen kinkesu na voso en na topic ya odi abanyankopon nhirawo sanse dane da sakasa we ye kasa abribia foforo ta ka kire ni nwia se onye na ye kasa obi nya kura no a enke ye buza se nka de na waye nti a wonye ano kwase na voso ekura nhye sama me ka kire obi a ye ka kire se wonye se ofi sa de a woye no oni nyankopon ni twaka se wonsunsuaso bi onyame wa kosoro ye de woye sanse ye bibi mamu ha no nipa binum empe no kura se bi mpediasa enti abribia no wode ade bi diu na se o kire ne se ade a odi diu no enye ne kwan so a na waso le tia wo na washa ase eton na de ha adwen se afoforo bi nso abete no enko mu se o se bi asem we se na ye na emom nam se abibifo ye ka do nti no na wakado e de abua wo fo se asem se wonye ne se ade a wo so wonye na mo vosuo ye nhye hunkura ne se pa se wo ye papa ne se wonye de ane ekoso na ye na nyame nhira wo vosuo Pizarro kinkesu makrao no okay hello Hello. Baby, I'm Udin. Me patrol me Frefi Medina. I won't cry, Mammy, and you. Aye. Me patrol, I know topic mean here, the never na me team. Topic me am the pan, I mean shram. Okay, some last one, we see and fan to so now, so my name. You know, me man, you know, Sana me keep. Omo be kan se mo bebre wo ka no pre edia ye ni person na mi sha why amen na mi sha mo ni eduma pa mo ye no okay hello Kevin ye Patrai yeti o okay metia munyina analyst for nina okay ya se wonye bibia baby ya se wonye ebi ano ma me nati unu se o ma me nya bibi obeto ama obi ano enso weni bibi ano enso weni debi o ma me ebewu ehunum na ubewu se miwu yanka na so na kechi o step mother bi beba no ba betete o anka ehunum na ubewu se bia ka o ma me wo hono ma se o ma me se de na o hwe onyina no sana aye sine o step mother impenifo bi kura bo baby say uko ejamienu a na ubewu dia ebeba madam wasi okay Kevin bi kunipo hello bam chogo de evening person atante atem no platform so yeti o panipa na nipa de o no atase ti bia se de papam de reka pe wonye hello oh hello baby afrefre udin Patasi Western of Sefi Adrofua. Adrofua fo nyina e ho te sen. Olade adum papa ho ye pa na mo so e. Kama ya chi abra yi mama me. Ajawu na meka che pa na. No okay, yenti o. Papa ni be ma ba so ni consensus na mo dia tudwe. Da dia da ni tiemu. Say me shamu substitution if you sama modeba. Okay. Papa, oti odinye sa sense ya transformer. Obi no obi wa sam kra
muni pon na mba ninya no yakufo na tuni tira so ni pan ya ka odi pan ni na sem kro so no ni koba na to kasanti o so no so ono ya ka abe unni asenti tuwa e ma ni ni pasabasa ebo mente anokwasem ya kacho binya ya se odi anu nya jina so asina si ni si na di na ebi wa konta o ba de tamo no mamu awodin de du family sama ya ba da mase no okay hele Alright. Yay! Ayere. Ahidi. Ayere. Ahidi. Ayere. Ahidi. Lele. Ama oba. Yeah. What for some Belande? Contractor one. Okay. Nation Nigeria and Masubato no coach. Of another Jamie to Kwasana, my film, but was a producer here, dear. Come up, Ha! When the Bishop was a show. Say so no. Free Guada, Equisi Fiada, my maybe wolf of food, Gosh! Yes, and get to it. O defeat the annual Sabi Dia Bontendi. What is up to pray? Men not offer. Who did not do? So, and then was a number of my jam of someone. And the producer scene, and Miss Maduras want to market you. Over, me am a boss, but you out there. Or Chamobia to my Maminchian. Okay. But that's a minimum. I'll say, when you are Association of Mabu, so Cassanium no. I'm at Cassanium. Association of Mabu, so Cabo Saminum no. And your brother Samina boy. Ah, Bisa Quanta Bisa. Now, why? So. And you may have to idea whether you can say, Ube de Sofo. Tina Bibia me bar, it's you know. Now, can be limited, my idea. Nanka, a baby, boy, maybe I ask you. That was your son, and you do many of them away, Jano. On sending the future, I hope you would see him who yanka. Nanka, Ben, maybe so. A poor baby, more bouncy, and one of them, Mijawa, Mijawa, and then Mijawa, Sebi. But I didn't go for a quickie. Into a foot to add my no. Yes, seeming yet also saying, oh, you be near one program in the past 1 minute, almost 1 minute. Say the pan of Yamacha Benny. What the Quintia of one of and you know, but now what's got to cut up to Kutrate. Hello. O fosu Bernard. Yeah. The pacha Ogolonye Sampa German of this is Cote d'Ivoire border nano pe. Katache yentio. O fosu mafa ku chair NPP former chairman for German of Honorable Chairman Opeli. Ani na alesena suma na na mawra hinu sum. No na first NPP German of. Tina menkro o topic na dia to obia se onye. No wa unim se ade a wo na kwam. The Ghana dear Adama Sifway dear. The bien who was over here a bit soon the Seniani da. And no question nipa or dino credit a casam. Sandy Pantinia, yes, or yet. Nelson Pocron no credit and was on that. So there's a win yet. Yeah, Australian and Yamibish, a brother union. Okay, hello. Hello? Baby, I'm afraid of the Bemena. Your family, Papa, Harrison, you get the stress. Casa free, eh? I can't remember. Yet you. Really, as you know, when I go on Shiramo Party, the idea movie the bow, my Ghana. And yes, I'm to Bangna. The first of them on a Michelle Bar. Now, the attendant says, maybe I am not answering me, Uchebusiamwa. Who fear me more? I am like a car. At the shower, every tear with a dear. Never say, Wonga, a word in Munyama now, or Jimmy Casa, one of Jimmy Big maybe. And said, in Nita and Munyama now say, baby, and Wana, which is P. I will be shame and any Jimmy Casa and which level. It's in Yano. Now, 10 years, I say, nothing will be our near catcher, Unya.
menim sɛ kasa no Onyankopɔn deɛ ɔkasa edudum na bɛbɛ sɛ wɔ nimonyam ɛwɔ suba mfa bi anaasɛ ɔne mfa bi a wɔyɛ biri sɛ ɛkɔ yie ma wɔn ankasa ɔne Awurade nhyira mo bebree ɛne dwuma di nsɔnkwa ɔpɛ adɔm bɛ. Okay, hello last caller. Hello. Baby afrefre udin. Yepato me frefre afin so henkuro. Yeti o. O de me tiam. Ego ni me na me o ma ya me ti ko o ti na ma sana mada. Oh. Ya de pa ya me sira mo ai. Amen. No okay. Na wa se. Ayen fa ba kon kan ho we di obechi aye. Hello. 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 Oh. Baby afrefre udin. Oh. Hello. Hello. Baby afrefre udin katachi last one. Sophia, menia. Yeti o. Na me shira me de mo kan. Eri ase we ye otimo no. Onye oni babonefo. Edi ntino. Ye kan krenche ye ho se onye we wudini akofu be and ye di no sempasi ye di semboni fi ekata papa so papa ni di sie e di money so ekata ye money so ni pa ni ye ni no anye ye no kofu pa na wuti fie wuti fie adi papa yi enye ko kata na so ni bani na wo ye no anyway o kan ni nje o so yi o ya kasa en hie tamu no kore adi a wonti na wanye nti mo ya ade nti ni ti ni ya gene e chendi e so virti na jije si ki so na mi ja na okay ahani ade ofre no enyina ebesie mi otatu bafo na anwumere mebɔ me taba mu menam soro me san enam fam yekɔ computer so adwadie emrazizia. Me pese me di hini ewo me fie nti aya na niema me de siesie me fie di se metals me WC let me shower set no me pere ni popom ene de be che dia ma me enu nti ena metals de ni nyina me to free Frank Enterprise tals no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic we be ni nyina Frank Enterprise now wall tals no 30 by 60, 25 by 40. And so many do ho. Washroom floor no so no 30 by 30 sizes ni na desire who do be away preno. Obenya bi e ho. Na bag WC na ho do so there. The water closet who do be obenya bi ho. Kitchen sinks and the taps who do obenya bi ho. Washroom basin and the cabinet. And Turkish doors papa. Orukoto ofie na no a confront mu ko wian so no Frank Enterprise na obenya bi. Services so Frank Enterprise our Techman Market Magazine Road and Sanabedru Bernard Filling Station no abrosan ye no mu a ho na Frank Enterprise ho na na dia asem da kura ne say so our bulu is bono ene ahafo e kwa akopem no fo ba bi a se o pe task papa ne ma ma obosu bi etu akoton a ento wani nko ba bi a so do we meche Frank Enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo edafom fre number is see a na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 na kwasa me say ye ka Frank Enterprise task papa doors papa any WC papa headquarters number 1. Worship Center, Bosume Mpaibo, God of Possibility Prayer Festival, no, Bosume October DA, Edruho, Eyanenum Paibo, October Bosune de Tosso Dununai, and da Tosso Dununum, a Radin Centranin, and what ye be Yejuma say, a Radi to me by Yejuma, and Paibo Cassia, a crow, Jie, Fahudie, Quahusai, and in Centrani. Only a Radimabon Punim Poop, no Radibejo. As some that's on the say.
God of miracle and Century Yankopon. And Century Yankopon Belfani Tifo. Bishop Abel Sakikopon Sidaso Ayang Wadian Century P. October and Paiboyase. For how no a man here would Dagrin or Quadanina Bra. Na and Century Yankopon Paibo Kessia Yachino. Ubitia Dancy. Beshia Atum to Fue. Dojo Ahi. Joshua Bano. And a Sida Atum to Fuenina. Also for Pong Bishop Albert Sakiko Pone. I read the Bassa the Naya Juma Sadia or the Naya Juma every Tetano. Bekaya Huay, our Atumako Phobia, Sida Worship Center, Mount Sinai Hospital, at Chilewa. God of Possibility Prayer Festival, October the 8th, and essentially better descent slow down one year this area, anti and tomb or Surubesane, and read the Bayan and Juma. Bekaya who was Sida Worship Center, not Yet, Dia wouldn't win you now, and your radiona. Fre Ahomatu Foiso 0553 535389 and 0557 000967. God of Possibility Prayer Festival, I ready to me a dinner. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert enra ho na mete se wo ba no se wo kọ Canada woko okosuku na yesi ajape aba no nso okọ na nso no de okoye adwuma mese amanfo akọ no enya gro Jaya no one de won kwasa no. Express Group for ya. Express Group. Yes, Express Group. Obia na nia bre. Pese otukwa kwa ma no ne de. Wode obekọ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Na say you visit and now turn so a Dubai, Canada, UK, USA, Australia, and Germany numa wode obekọ. Say ya dwuma so a wode obekọ Dubai, Qatar and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE, and GMAT, they will assist you to write. Kumasi, Asafu Leba, Runabout Wa, and crying, Kanesi First Light, Tema Community 18, Lashibi Goy Filling Station, Sunyani, Silver House, our High Court, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale, Teaching Hospital, Takrade, Market Circle, and our offices, our Mabe so telephone 055 555 0067 and 0249 000448. Only we define everything's everywhere for everyone. Yeah, the luckiest. Luck is everywhere for everyone. Yeah. Only we define everything. Okay. Yamashafo ene etiefo nyina akwa babiem eba sumpa asempeni paso we na santima Ghana man agya tum no medical ka cho sisi se bapo meteme ho ase eno na de beda sumpa asempeni pa ne apene poma sibre ne de ama kama maka kire wo se ni nyina nkamfu ano e asumdu abua no nigiri wasiniro asofra gara chiamu akwanta ana bisi aka fantam from Pema no atigade abakade Kumasi dwom ehonye tonfo no Kumasi dwom ehonye tonfo no amanfo bu amanfo fa so kremu o medical ka cho se Kumasi ha so nsuro du yabo nsuro jintumu na so pensam ke uye ntem cause amanfo bia ma wen se omu nsuro hwe
enu ada ya tabiri asem bi to ya pro so sa ababa wa bia ye frɛ no ababa wa Grace adom wo free Bamprase ɛhɔ no ɔte Bamprase wote Bamprase nwa biaja na sister bu amanfo afa so bu amanfo afa so bu amanfo afa so enu ada ye kan asem ni obi su di bia betato ada de be na si e wo sekire jamase atwene ana senra wanti adwuma de bia enne ne ntoaso ni o enne course wa yanya sem sister no saa no te ababa wa Grace wo te Bamprase no enya asem ketwa wona da TV no so no obu ma bu mema ka ho be ma kokko bia wabu no ano dene ma mememo akwa ababiem empom te say eno ana wo de say e ba cho me de frempoma eno ana de frempoma na naso me de frempoma eno asem a wo de bedan so pass penipo fosu abo agye me ne mapamfo no se ne no obi etie bia ti hu kakra bone tofa san say obi su de bia beta to say Grace abu na faso ma me asem be na no ada wo de bedan ye bone tofa ma me pa cha no asem ma me de bedan sompa no and say ababa we be a friend Grace me sister na de na bra me say me nkopane ma me ni nanim nkopane ma no me so san say wo ye me nwie ni ntimi me antwena no anwofo me di nanim nkopane ma ni bi ma no afa die ye beba ne say wo de me sika no no otwe ne ho e ma ne ma wurafo na twetwe me ane say me de beda mo say mo de ye ti se muti me yenti mo ekwan bi aso no ida say obeba omra na ono a enkwagiragina ne ka no na nka mentwe me ho ba cha no anti na me bae se oso odo ka sei me pa cha si ekeka ka ni nyina abomu na eka no edi kan no wadi kan ba betwe mu wadi mameje 45 for my sister Hodeman so de fanema ansana me so me fa be ba Hodeman ana woje agye ano ho so be mienu ede koye enti no woye se won fama na me manamo so ye hara me de koto no sofo anim enti me de koto sofo anim na oka kire me se wo hye me na me man na wotwe na watch ni dru ye ne Grace ye wodru bebre ma me didi matan kan sem bebre sesa me ni wo bi kada wo bobo me dua na sami mi gu na num asese wo de me ka na watch ni dru ye mo hwa na ofre me say wa send this kan mu 30 million ama me wo an wa send mu 40 nsuso de ama me sister no na nipa na me de ne ko on ho ma na kwaje ne niema na die ono ni sika na die wa fa ama no afa asem obaka ne say me mfra ma me na me ne nkasa na me mfra ma me na me ne nkasa sese ye ne ye nko ma me no kaka de asie nti wo mfa iskara man wo sida wo mfra ma me no ma me no so fra na wo mfa ma me ne ba enemy tu ana mo ko ni fie ho Bamprase nwa bi agya chi wo de ekopake case we ko wusu Grace ipono saa na ne pabo wa chele egu kwana no ho Grace ye mpie no wo ho me de me susu se na me ntifie ho de but me ma adwene de me hu ni se no ho fi se na fa court nipa nte ho nipa wo ho mubusa wo mom se sai e mara me no ofie o mara na se ho hyedam ho enti wo hyedam ho enti bra no wo su gate na sanko be pia ba wan pia ma ye dan ye ni si ye ko no e na ba ma bi pie ba enti ba ma ni pie ba ya na obusa ye na ntese ye na e wo sa dan efie ho a enti no wobusa na nsese na bra no ka kire ne se ni na bra no kra no on pese obebi asem na eni so a kire to ka kire ne se oba ka kire ne se eni pesmes ni agea ene ne bana ba yehwe enti oba on frɛ ampanyam pa wo ba frɛ no so on frɛ no se na otwe mi nsam ni wa frɛ no enti maama no so afa afo anu afrɛ me se me na medi na nim de ne ba enti me fa nhye me tirimu se Grace yentwia kana ojiska no me ho na nya me anko nim Grace enti no wode me abesika no no de watwe ne ho asam na no wode ne se me de beda am se mo nka bi ma tie se pa no de be mamu
me pa cho sika o de be mam se si an watwe mu fa sika na de ne nkamfo ni nyina na ka me fan se ka me se be 150 million ana watwe mu fa wa ma me 40 wa ma me sister na 40 wa ma me so me 30 na se me fa na se watwe mu 70 enti 70 na aka no wuti free mu na se balance na be ka no wuti 150 and 70 ni free mu na se balance be ka no ana so wo de ma me okay senrada enne na wuti asem bi enra na yenua ba di na asem beda asompa abegwa ku aye asem peni padwumadi ti ye de grease no emfonyini ato so se empo kabo mmerei na hyehye ye bi ebekọ hagia ho se kakura na ba kiyema ni bi nton na kontimi emfa enteteka no afidie we so no se me kasa wia ebi enuru don hwere ba kokora no na menya resource na menya mpopoye no nanso ababa wa grace no watwi nani sepani mu bia wayi mframa bone wo basim oya na adwene se omma nanso so se ni mu antimi wa betetewontoma na mu ni masemu asasi a kire mintumi ka se ni subaya no nanso so na brantie bia base wode adi no me sa na da manim producers atwa to manim se grace no wode adi obi foforo etie be ka se ni subaya no ana se sa no tie mo twa me basesi ya wate abrantie no so ofie ha ono so de na kosem de grace de adi no wode ba ababa betudwa or for yenko 21st can the sciatica expert na yenko tu sciatica yade na ze bebidro so na 21st can ko di tu yade no ase na sa sciatica na entrim yade ye pa okotu abuyi oda ho abuyi na 21st can ko nyama ye no omanfo na sciatica ka mo magu dem no na nya asem ketua nyame dom so mo ba ye no wona no oda dem nyina wontimi ko nwuma so nyina no wode bibidro kan wo mama na sciatica na so afiri wo so amena o ma ya de for pa wode for sciatica ni so sisi o falsiri mu na kokom na kosi una ase Dr. Hansen mo ena de sedro nyina ebe ma wona ho atọ wewe kumase ya wode for sciatica na so sisi mu no ya pa baby a ye to nuro tu nuro nyina da ye ho no ye nuro no ebi ni ho ene no pa no bi busa me wo se na hina menya bi atọ da bi 21st can kienuru no ebi ni baby a monhye ne nso saa emayen ya de bibre bia de free tree union anu kosu na ase no je se o de kọ ya so ye a me bebobo so yi enuro no bi ni baby a ye clinic na 21st clinic ye operate worofo se ye yade nko ade afa beda 21st clinic no mo a wate eno ti no se wo ba kuma se ha ehwa dabraka wone sompa tv sompa fm na wa brusa kromu sa ena se wudu woni kire wo boase akanse quarters called junction ube hu 21st clinic e wo enkran domi market sunwane kranza tachiman ube hu 21st clinic ho enti akokọ ban se nyuro nu kopa bia to unya ba bi nto ye clinic na akwa ye betumi di mfidi adoso massage no ene laboratory no enso ye adwuma pa ye de umoja no ne odwunso no bi fifa mfidi ni ahwe ya de kro nye so ka so tipa am ya ne am odro dabi ye de mfidi na ye adwuma pa 21st clinic na make amfo na me dia man wodofo ye ko 21st clinic aso ye bia ne ko tu ya de ase 0540311311 0540311311 3 eco capsules ye duru abadwa so na 3 herbal center omo na di abadwa so di tu koko ase orofo koko edi unya koko eto so uja na moja firimu ba wani so ye wisi dwade honam ye ohene eduru ba bia tumi se yam nukura tim ye koko na eye sa no na kwasi broni efre no natural pass ye orofo ye tu koko na se padia 3 eco capsules koko master na betumi edi waka gina mu pa na me kan kire over the counter for nyina se akonya wo hu kone ko tobi nefa ekogu odraso to nim na ye meto enfantu koko na na so teso fa so wate ye kokoli na ka badani heba misi heba apidank ubenya biato 0546 107 0546 107 Human of faith was the Lord is our victorious banner. Human of faith was indeed the Lord is our victorious banner. Na human of faith one Genevieve abrefa yeboa dodo no afre no onini adazoa aka manchiri mu na wose bre na ye mompaye nimpaye no mpaye
na sabia ku sabia nya do na wo yafuru mu atoto a wonya ba no eno ene ekobọ mpa ya nso agu se wo ye bi enware ye bi ma tetefo no de ene aduru ye so worofo no se men kan cho se a human of faith platform no so ene wo kobọ mpa ye pa no wo bọ mpa ye so agu awurade so every 12th of October yi busumi ayi wumi ekosi 17th no obọ mpa ye wo human of faith platform no so na 18th October no ni chechirenche ni kasi ya pa eno ni woto ne nsa afre Kumasi Mountain so wo na wo Ghana ha nyina da a wo mugya furu mu ato no bra na so ba Nyankopon ebekasa ho eno na ye kwakwashi Adam Hall eyo cultural center anopa no nso ekosi anopa no nkron na dwumadie ye bompa yesu aguru awrade so odofo Nyankopon woni ne di ntam ewo mpaye mu a enya ne tenten so ni tietiem ro fiu na nyoma akonkan pa na o se yemfa nkolanta ade mra akwankyere no na pregnancy kit ne yekotobi efrise utwomu tan da no obanyem kama pa orofo yafia ni tukrupo twedi ampo basayi adom so ewo mpaibom na dwumadie no kasamafo ma no eye prophet pa ofrinkran neba anyomtofo de baji Nyankopon tata mana so refri na hunyom eye minister Audrey Japan and minister IBG orofo 18th October no ne brumu pa eye kwashi Adam Hall eye cultural center orofo se banko na wo pede a ebre na so ebre na wiedru say human of faith one wo hinini adazoa o kama nchiri mu no bramia mo paye wate sugu afra awurade so na ye danya no a awurade ebema obani bi kama pa Apostle Dr. Amegashi wo frɛ na Apostle Dr. Amegashi se men kan cho se wono ena de Amegashi Herbal and Spiritual Center wona de baye pani kwankyerɛ foro no na wanwasɛm ewom ne sɛ abra ne maame ɛwo no wo beto fom se kanu ne nsa awamo no ahaban hiem to ndo de nadwuma badada ede be na yade na etete wo edi unya help pa orofo yade bibre bia do so fo so yenka yade bob yade bia din se yade na etete ni paduam dia Apostle Dr. Amegashi na Apostle Dr. Amegashi behunu wo hen makru old police station no wona no ede bo ho pa yenko ne yenko say yade ama mene wan say yade nipa benya wo so a na ye yade kru ya Apostle Dr. Amegashi ya free yade enko ho no VG Studios e won kran yo na amala mabase ho na be hu no first Kokroko street ni mu ho a ho eno no VG Studios ho hwe se ye kan fonyini ana video pa uyi no VG Studios free mo enye esan say wa bra ye na hema sante hema .ye no VG Studios ba boy dwuma wo mansia enya asam keto akora wodofo se aponto ne abadi to ne yiyo no na paade bia yen kai dum video wo ana se emfonyini a picture no yen ka no sa no VG Studios obebo apa camera wo kura no enya asam keto akora ye pomo ne o madi enkita ho ye programs ahodo a ye pese yenya enkai dum eto ho a yemfra wo mo wa homa bu so 0574 715778 0574-715-778 no VG Studios ewon kan na yenko na yemfa yemfonyini ene ye videos no enko da no orofo gisikatu botum ne ntro adwumade ni so efu se yenko tie dum na ya haban we sika seminar ma o mabetena ha nwumere yi o ko matua ka asem bia ni ho ya ababawa no ababawa Grace Grace faafon no obetua ka ne wate na mebebo am wadibi sumpa sika kese mene so sa baba Grace na obetua ne kan mama no akwanya se nyame ya adom kina wo metua ye atwa ne kese pa obedi wate Grace na yesa ade akalebule na ya doso star 426 star me sure se wabo star 426 star 18 hash mami si subie star 426 star 18 hash na send call all networks na select Sumpa FM obema prompt message si orofo hyehyeni nyina kosi ase beduru bebe no wosifa mobile money ho amano register ho e babo bedi kase pa eni nti se upese o wini big dia udua ne bafu na atwa ne bafu ababa wa Grace no de amba metua ne ka orofo National Lottery Authority omonsa hyase sa na ne fiedu nwotwe a untimi entwa bi Grace de oboro so sa obi okudua wotabubu de utwa ne kase pa mega gas lucky box was really big sika kase pa asam kasi o kekede yakwa yanim te na yekro ye be makoko ro so yesisi no edi tuntum ne kokko ababa wa Grace kala bule be de dro asam o yeso wo bampranse ho no tie
Bamprase hono tie Nwabiaja Bamprase Nwabiaja hona baba wa Grace ya mo fone fo nyini nto so na me pe no se wo ye na adwene se me ma na wotwe na wo ma se wo se anto akora wa wiegu ne yam mekwa na makwa akokate na nakakari se sampoa we de me eso che me ne yenye mu ade eye tie efesi ye ntra santimema yensu kase we ababa wa Grace timetwa nso yimpoa na on kasantia na antoa sana mi hu no eto hwe ni ye papa memo akwaba yeja kada chie bibia bakọ de nyame adumbo ye ubeto TV so amanfo beka se ye na brante so ne ebu na faso yi ye nipa nyo obeye ni den se kada chie udin de sei mi din de Osofo Thomas oya Osofo pacho ai oya Osofo bi Osofo ti wa nye fast yen hu se Grace won fast gan ma oh yo me da se oh kafra sanu uso ya di adwuma me so me ye fosu ho adwuma to fosu na bi fosu ho adwuma na me ye ekoba ne se ne kosi se na Grace no uso ayire usa okay di ekoba ne se me ne me sister na ye adwuma nti aya na obetobe ewo me sister ho nti e ba ne sa na ono na be ye madam fo aye so mo ba ho nyina no me fa omo adam fo customer care kwase bronyi be kan sa nti yegusu a ye di dwane ko no aye se obepe ma asem me so bepe na asem aye Grace no ti dako oba aye se obepe nuama no wa anya nuama ni bi na be ne ko bra bi ho ye ko bra no ho a ebia o maniska na waje sa nti eduru baby ena o ka kire me se wakoji store bi aye Grace no oji store no wa fine store atebu nti ama ni sika sama ye den aye short ti me so no aye se omo amene omo Dr. Mensa ho no ye fine nti eja e ba ne sa no na menene ti hwi mu na me ko hu bra bi na me frɛ bla no na me ka kire ni se me nipa we no se ni na ato no se ni ne de he se ni ene se o ska wo de fa ne nuama but store na okoji ye ni ntino wa short ntino o ma ne nuama o kwa Osofo na ko hu store ne de ma nko hu se one na eka on na eka na se de esi ayen so no we sister course efre me ka kire me say na chese o de wan ko hu store no da bi sister esum bia wo wi ase ya ye nim so yagide ye nti sister course na frɛ me ka kire me say memmoa no na wa kwaje store eye wo sister no ono so de Grace dia so ne hwim de aso nti e ba ne sa no menene call bla no ho ti e call bla no nso pema asem because me ne o munyina na ho na me ball bla na mane na bla ne so bedi no kra nti oje nuama na o de kwa week na o di scanner ba o de kwa week na o di scanner ba afede eduru baby no na afede scanner ye den emma biom na me ka kire ne say abula ya frame say scam my na so o di scabeba time na odi card ne ko ho no na okwa na odi sika na ba no eya obesi so na asa ne ko ana asa no de no no na eko obesi mi so na ne ko obesi mi so na me ne ko ebi o kra odi sika ne hye mi nsem ti ekwa na madane amani pa no sa ena ye de ko ene sa afedie eduru baby a bla no o ka kire me say Grace ne ka kire me say nuama ne mu anya fenti amoa no nti amai wa boka ya na nyoma de hi bi na modema no anuama ya de manu no ebi ye straight dress ena ye wo skirt and top bi wo straight dress wom nti obefa saa bi na ba ku bi aye 37 million tie bi oba ye manu 4 no obetwa 2 adwira no akotwa 2 atebu na chese wa ton a week no no agigi ni sika na odi sika na ye den aba ekwa bi so muni ni di dwar mu gini di pa ho se edwadie mu de ya gini di ya na me so no me sa kohwe ni fie okay me kohwe ni fie nti eduru baby no kra no bla na o ma me nuama ma me de manu no
me ne bla ne nyinaa koraa yɛ den ɛkɔ ne fie nti ne yɛnim sɛ adwen bi wɔ na adwen akyi saa nti yɛkɔɔ ne fie ne nyinaa no yɛkɔhwɛɛ hɔ so hu nti afei deɛ ɛyɛ yɛ na sika ne ma ɛna bla ne sɛ hu no na ɔmaa no 2 base saa 2 base na ɔde maa ne sika ne ma na akyi na ɔsa pii no so sɛ edwadie mu no nipa no sɛ ekoduru beebi na sɛ sika ne ma ɛwɔ sɛ wo ma ne sika anaasɛ wo ma ne nneɛma ne kwaso a na ɔkɔtɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obetumi etuatua ne kwaso a ɛnketenkete nti bla ne de maa no no ekyirɛ ɔba no na okuta 50 million because na me minim sɛ wɔde 120 million ɛna ɛbɛba na okuta 50 million sɛ mengye ma bla nam se daabi yɛnyɛ adeɛ sa nipa na ama nneɛma ɔde kɔ bla no nso sɛ nneɛma no mu ɔfɛ waawo so ka sɛ nneɛma no mu ɔfɛ te sɛdeɛ nneɛma no mu ɔfɛ na ɛwɔ sɛ wɔyɛ den wotumi betua bla ne ka ɛna wɔse ekyiri wɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ wasɛnde 50 million ama bla no wo saa de ka wɔ hɔ ɔhu nti na afei deɛ yɛhwɛ sɛ ɔbɛba abɛyɛ nti ɛhɔ a na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ n'ani da sika bi so okay n'ani da sika bi so na kyerɛ sɛ ɔpɛpa sɛ sɛ ohunyansa sika no ɔbɛba ababa betua ɔdɔfoɔ yɛnkɔ pɛ kurase aduro no bi nom sanse sɛ yɛfa tete atempɔn no so a yɛna nanonom hyɛ di do de si gyare ne nkyɛn ɔbɔkyia ne nkyɛn hɔ pɛɛ ne anɔpa wokɔ skuu a na wabɔ cap no da so ɔdɔfoɔ bibia nsesan daabi rɛko hɛba mmehyɛ wɔ sɛ yɛnkɔ bobɔ bi yɛntwitwa bi yadeɛ bɛn na yɛkɔ ne akɔkɔko atia ɛyɛ kookoo na kookoo no yɛ yade bɔne da bia sɛ metaa ka na sisi yadeɛ no soso no rɛko hɛba mmehyɛ ɛtiritu aseɛ paa pressure no medical ka kyɛ sɛ yɛ low yɛ high rɛko hɛba no ɛbɛtumi adi ho dwuma na akora yee bɛma wonka gya wonka sɛ woso pɛ sɛ ɔto maame bɛden ɛmmoa nkwamoa no kora nyinaa no mmerɛ hyɛ mu a na adwo ye mampɛ saa dabi ɔdɔfoɔ yɛnkɔpɛ werɛko hɛba mehyɛ no bi bɛma yɛ ɔho aduro tɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛm na immune booster no so sɛ wonom werɛko hɛba mehyɛ no a immune booster nkwamoa no akotia yadeɛ wɔ honamdua mu no werɛko hɛba mehyɛ ɛbɛtumi adi wakagyina mu paa ɔdɔfoɔ sɛ yɛkɔpɛ bi atɔ na yɛako ade atia yɛde ako atia yɛyadeɛ deɛ a yɛkɔ Fred Menz wɔ yɛbɛnya bi wɔ hɔ tam hɛba ɛwɔ ɔhɔbo ase saa ɛna free FM so wɔtakyi mahɛ Boga One of God Pharmacy wobɛnya bi atɔ hɔ saa ɛna Promise hɛba nso ɛwɔ adum wobɛnya bi atɔ werɛko hɛba mehyɛ ɔmanfoɔ dodoɔ no a ɛna ɛdi ho adanseɛ ɔdɔfoɔ 0248672271 0248672271 yɛkɔpɛ bi neɛfa ɛni adwuma ɛbɛboa yɛ paa wɔdɔfoɔ yɛkɔ Lawson Beverages wɔn ɛna de durema bitters na badwa so de ginger liqueur no so aka ho aponto ne abadi tuo nyinaa no durema bitters ɛne ginger liqueur no wɔdɔfoɔ yɛ so ma me ewu papa ewu ofa bi ewu untimi hono gari emu omu wo da bi durema bitters ne ginger liqueur no na bɛboa wo na nsan yɛkɔ ayo kwawu Easter no ebodem na yɛkɔ na ahema yi no so no wɔmanfoɔ edi bibiribiri wɔn ni so fɛfɛɛfɛ kama na hensa bi aduro na sensa bi aduro pa durema bitters ene ginger liqueur no wonim dia kakaduro timi ye orofo sɛ wo pub na sɛ wo support wa ɛma bi mpam da bi ada saa na wo hosi a wo ton sanso so a yɛne Lawson Beverages nkɔtase ne ɛnyɛ nhyehyɛye ɔbɛma bi atɔn teso mfa so ɛbɛboa wo paa baabi atɔn sɛ tu sɛ okuma sɛ monten so Ghana ha baabi akɔ a wobɛnya bi atɔ 0242133577 0242133577 osi durema bitters ginger liqueur osi twabi ne gyina wo na so paa ɔdɔfo nya bia ne bia dabi na bia Ghana fo agye atum no ne din na meba bɛbɔ na metu so ama mo no manwumere ɔdɔfo klobia no de Ghana fo ni ho agoro aponto ne abadi to ne bibia da yiyo ni nyina no ɛyɛ klobia ɛyɛ wɔ last size so ne wadantam no wɔ ne wɔ kan wa no no ne friend take me home no ɛma no pɛsɛ ɔdɔfo yentwitwa bi yemu bobi nyoma bɛkɔ nkae pa de ama wobɛtumi atibia di ɔdɔfo bia de emu da hɔ moton sɛ wonom sɛ ekoni ɛbɛyɛ owidie yie papa ɔba pemfo ntimi nom bi woni fie du nwɔtwe a ntimi ennom bi
na mamu a mobetumi anum bi ne de ne psh ya tuso no mo de no bia eno ha ene klobo gogoze jime drinks anu so ama anum bi mra wani so anwumire na da na metu club ye so ana mo stress sa obi te support to be o ma wo fu club ye na ba no kwado obi to so bia eno ha ene klobo panipa tese akosi sei nti odi 50 million ba ye no odi scan ba ye no ena me ka kire ni say bra no compreni kire me na me mpe saade no because ye nyina ye boa ye ho sebio oba me no nante ekopen nuama ne ma ema won sa kan nuama no ema wo koton ena o ka kire me say me de me nya abotre na obeye nti afa de ewo mu a me ntenenka ena da ko me frɛ na me say enne obeba na o se no kire okopiska abetua na nuama na otwae no ode ma nkofo no nkofo emfa iska na ye den emae ntimi nya abotre okogigi iska no na ode abetua ansa efiti ono afedia me hyase se oho a me frɛ no o frɛ na awo mfa ebi o frɛ na awo mfa na bla no nso a me je nuama no wo no hode ma no bla no nso afrɛ no omfa na bla no nso afrɛ no omfa ti da kona mbufu ye na me send in a message na me ka che ne say de oye no opese ye chi mituma na because me di wanim akwaje nuama ama ti aginamu me di aginamu ama adenti na wo sa wo yes ade e na wo be send me message aka che me say de me fam nyina no wote ase na ni ma me konya moto accident ema ne mfempade abu ikorua na hrawam nti ne ma me da hospital hospital be ya wanka hospital kro so mu free be kwai nti minim say bia na ye be kwai hospital nti afa ne yi ni ma me na odi na kofi a wa fokai wa bedru kumase nti menya abotre bosome so a obesandi misika na ma me de akwa akoma sikawura ti ya ho ne de ma anka hwe ankyere ne biom nti bosome so ye no na me sha ase se me frɛfrɛ no me frɛfrɛ na na o send me message and o ka kire me say the fra me frɛ ni nyina no ohu nanso ontumi mfa call no because of fa ohu asam a obeye den obeka kire na just still onkoji gisika ne wokamu no ya ohu asam a obeka kire me kasa ne ni nyam nsu no me refi tama asam no pempen so no ana me frɛ no wa amfa na mbesin call ni fie ho because na maka kire nse me pese me ne nyina akọ akawura no ho ne ye kọ kasa na akawura no buto ni yom se wo de manemre na onye adwuma na won tete scan because e ka de e ba ye tumi tete anya sa akura ye ma onwoma ni bi na koton ye fa ntika no sa pepepe ena menene ye den e kan ye nti menene kan sansam no na afa de mi hunu ena me call ni fie ti me call ni fie no ena mi twen o mantie nwumre ena o ma obi frɛ me nipa ne frɛ me ana obi sa me sɛ osofu ni ena me se ai wona no pan me no ka sa ena me se ai no say ade na grace ni ho na wa ba ni fie ena me se master di asam na o ka kyerɛ me na nipa ne die bufuo kikikiki menhwɛ ye na me se me ye osofu a menye nyame adwuma ye na nya sa mekɔ bunsam gem grace na mo bi fro kasa akire me na ma nipa no kasa asam na akire me na me se masa nyabotre na kasa eja na me kate ne phone no ti na me se na akoma ato ne yem na me sa afre phone no me sa afre ya ade na wakate phone no na obi kura de ka 1 billion na ye hane sa na me say sa na oka na me kate phone no na me sha se me free grace no na me free grace na me say grace boni be na me di ayewo na o say so fo nya me boni na me say say onya me nya o boni di ade enti na wo de me number e manipa no na o frɛ me na odidi matam e bi kura nipa no me chan ni panyi
ade nti na wo de me number ma nipa no enuama na wo beji a wo ma mi ska sa me mfa ma enuama ruafo sa wo je na wakoton awie ansa wo di ska ba na enuama no mfa ska ma ye na omo pressure me na me frewa asama wo be ka che me ndi ye wo se sofo me pa che me na me ka che se sanipa say na one ne be 90 dia de bia wo benya wo hawo because asam si a on kanyansa sam enkyerawo ena eja me de ti na sa abufuo no ena ma me de send in message no ena reply say ne ma me ho to na bosome obekọ akọgigi scan no de aba ti me mfra no bosome so ya me start frɛ na obe send in message say ai ohu mi call na nneɛma wura no so frɛ na ohu call no na ma ontumi emfa ofa onim asama obeka acha na me sa send in message say wo so yale a na se wunya owu a ubewu a enwu na mfa ka meto me so because minim mukrom na makodan obusuanfo se enuama sei no abeje eka sei na hode nti no sore sre nyame se ewrade nsa o yale na koton nuama no ne peskabra because me fra okra no minim se wo de 100 million bi ba ami akote ka ne so na nka yasa apanuama ama na waton na wo di yi ka na firi ho asama wo ka kire mi ti efiri ho no me frɛ na bepem nne me frɛ na on fa call ni biem me frɛ na on fa fa ko a wo kɔgye nyoma no man no store wura din de sɛn store no ye frɛ na abulai ɛno wo fan ewo Dr. Mensa ho Dr. Mensa ho menene na yɛkɔ wo wogidie wo mu sɛ de yeska no wa baba wo ho wo nim sɛ store wura ni nim sɛ enne me ba okra no me ma ne tro car get ni de e de ma te se o de kase ye wo e kana o de no ye ka boma ebe ko ayi ebe ye 358 na ya na nyoma no koton a sikandie no de ye no kra nyame ni mu no me ntwa tro nto ne so da because okoton nyama na week no no discover week no discover ayese emre be se na wotwe mienu ntamu pe na ode start ode ye saade no o de di na wotwe mienu peni dabi me pa cha se ade ne start no be se ne na wotwe mienu so na afedie me frɛ na no mfa ebi okra me kan se bla ba ko ka kire me so ba Dr. Mensa ho nso me frɛ no so kaje bi no ha okay no aba Dr. Mensa ho yanya hunu ka no de eno aye ma Bible no kwafo hwehwem oda so digwa no na menim de ntia umetua moka oda so tonfo su no menim de ntia umetua moka na empokura no eni panim te se kotua mansa kwone mumra machia asem se na esie me nyina ye ntena se saa na me ka kire ne se omra ne enkohu nnuama wura no na ye ne nkasa na tete ka na nnuama wura no kra no enda kra menene kasa no o ka sen ko betete ka no kra ka ope e ka dantete so ko betete ka na e bia week no wakodwa aba udi be 50 million aba woni ma ho so no bosome kra no ubetumi ayi saa ka no efri because ukodwa wo ton ade ukodwa utumi ton ade okay omra sama transie na ababa we nwa ye kan na asem e wo fidue wi so enne fusu kuru ya na sofo so dia beta to se obegiri fusu a ababa wa grace wote bampana se won fa sikai emaye e ya asem wo yemu se wo za de suba ya no ana de na esi ana se modie hwehwem ni ziga omna samwa ya ya sa chetifu bi ma ja mo te empon yo mo so mpon bo mo ba so ma ya de pa anu ya me bedru fia na dwono na me tie program kakra na nam se na nipa benti ne me to no me tie kakra bi am se anchenem se Bible any prophetic Bible no kwafo to buy our status or any me to ya anyway ni mara wo se na ma da kra ne ade me tie bi no ma we dem se ya tibia ne hu bia na so e bi biti nipa ya wo pe ba bi akro no power ya sorry dem wo pe ba bi akro no e fast e ya sorry dem because nipa na
okuta Bible no okoba na ya obebusa bibia because of Bible ninti wanwe ya untimi monache modern nipa nhye nso ene nipa abanye ahokyere na ba nti nipa bi nso afasa anyansa kwan no edi biti ni nwia saa fosu nsem ni ade a obeka fie ni wa kyese ba bi ebekọ bia na yekoye adwuma bi ebi ba na na ye ka asem bi se untimi nyina so njeje nipa se na ye papa yi esofu yi na wo ka asem bi se wo na nsanya na saa no mane happy ni mu ye nhwa de bi nka nipa wo de ka wo ya de bi mane ye fe e wo kwan bi so ya we ka dwuma bi a ye musa obi ho a wo behwe bia na bibi kura na asifie wo be na ne ba bi kura yade wo behwe na sika no kura ne bia okoton no makro bi susu de ne sa bebom na ni nyina gyina se eye kasa e wo wiase ni pantie sa no ma we de biti ni papa wo wiase no ababa we yentimi nyina ho except so no nso aba ne mo wo abode se ampa se wonyi papa ni maami sika e wo kwan bi so na saa nhyehyɛ ne saa no ye ka no na saa nye saa no ye ka na e de na asie atense no mo kasa mo de ne picture to so ba besi ne sim nanka obi asebe ya ka wasem de o picture to TV so anya bia ne yehwa de bi se ye simpanifo se ponko abodam so anka ni wura mo odam ta baba woni abusua se ba cha fidie so na de ne picture to so na sebe ye di ne ho fa bia na se ye di na tema anka ye behu ana wonya hwe ne bia ye se o maami di wo se wo bi ana wo de yanka excuse me to say yanka nsanfo bi mfa nom anka ye behu na busua ni bia anka wapie baka sa sister na mo kana sam me nua no waye den tie mu sese no abesi na ye kan sam yi mabusa producer obi a meka hwe besi na ye kan yo tefo nte ni yi na me na wo kan sam bi se otwa na nantoa empoa ene so ye saade na waka saade a ene no ye aggressive se enya de ye tibika bibo ano se yampa so ka sa so nka saade a ene ka umpre no ye de picture to so umpre no ya ni pa bi ho no mo a na semba se ya wo de picture to na wo kan na sema ape wo bon se na de busuan ni bi ana ono aba asem ne nte sa o enu tie na eduru ma bi se na ba se ba ko batra na o kan na sema ye na e panes wan hwe ya na nipa ne ba no do ba be kan na ye di ba we de ye mu sese eyeka etasi me ka efie ni wa maami bi sa mu di ani mu kwaji fo so ma no enu sa eno de ka to wo so no ye friend me wunam dika na ye me se ni din di grace ya grace baby obi am cha ye nwa ba ono so ha no ya we de din grace ye nya wa na so ba kan so china ba man ne ma ko je se ne na na etie ani na etie ne na mfa program enya so pa grace enya so pa grace ne mo din de we force grace anadwo se ne din enye yi nko be sesa so enti ya o de me pese me catch grace ya o da so ise atiefu amuti obi oni maami bia na sister yi wo mo ayen be wo ya ani mo ya obi ba be kana semche de bia me se de nipa di nkontompo ba be kana ya ne wan hwe ya ebro ne kure so because matese yesi sofu bi kura agina mu anyante sa ana sofu bi sa sofu no so no owen ye be sre mu nso amudi obi anim ya ubusa ye nwa ba men se nyanya bia store na no te maami si wakwa akoje no na wo pe no makwa akogumu no okwohwe o se da bi edu no ma bia sika ekwa wuni akire no mmehwe ne ye o atiefu amutie de betimi de agamo ano no sika wodi ma wo bi na wodi kwa wankasa wuni akire no ehun nsam no soso na nso edu ma bia na nkate ba ko ya kwose nkate bia so ampa ebi yesa mo mo de ko mo de ba eye da na akoda ne sa yentimi nyina won kase maami ebi ase nanso enka ba bi enka waba na wotutu makwati twitwa mboa ide na se ni da ho wasi anto akro wa hwe gu ni yem na se ni da ho ya ba ye na ya ka asem na obehwe na nka obi afre ye nipa na mo kana asem na nyono o wo ba fie kwa ne baba ko nyame nko anko wu ana se nipa no bia mesra mo mfo ntwa asem no nto na ebi a meba eno de na eye different o ba be sinne Obetra TV so na uka obi wan sambone dia ubenye obi ba ye kase dia abusha na obi because obi asro se obeyi nanim na obetua na se koba se okay sabe previous and duabo bi bem
nessa bushua na ekwa de abonse ne atu santen me patro ese mo ka se bi na nkrofo no be kan no mu wo mo number mo mpo mo mayen ye be se Grace woni wa bushua me pa mo chawo ento na nkosi this week de mo yente monga mesrawo Grace wona ada TV ne so no abushua fo edan ya nipa wo abushua e wo krom a enti ye be sre mo modern na fi na nkosi kira no we wasa ko ba bi foforo ajeje ko sa na ti o yawo wo be hwe no de ka be almost by 2 billion ya be sre Grace wada Roma eni wa bushua sa na ye be ka no because ponko bodo ni wura mo dam mo ma Grace no mo fa ne mra ne ne ntrase na ntisa we friend mewu na me de kajaw o de kajaw wo mo ne hwe na yiye ntuo ye ntisa obi abeta fidie so kasa no ano wode papa so esofo ba ye ne abeje ntokwa na ko okay ewo Yesu di mebo a so Yesu di mo okay ababa wa Grace no me ni bibia meka che na nwumere na maami de me ni masode ya wokọ na wode ya fa yie papa so so ye sofo kanya sana ka jira because already when ka twa nanso asantemanso kasi ya boa sani pase ya no se bia ku se bia nya adom kura honhombo ne omu nso duabo ne momu bodua ne wiane asa ko yemu ade wo nsuo ne so ya na ye wo ma bia enu amedika ka tro se ye wo ma bia omtimi bo aboso wa bere omu kura afiri mu awade na ye basa omu hwe omu ma university me bi be ye doctor lawyer fo ne nurse fo mpanifo ene bi su ma bi su omu ye kalabule sana maami bi woton kokko wo Dr. Mensa hwa ya ye frɛ no na afra be fa me kokko asante mampon besi ne na me den cham na namu wo ma anwea dua ma boni dua ukoka obi so se ade na preach dua bo na ma hwɛ dua ne nyanya no me konsuo so no maka che na kakari se jira aya pese so nya obi atwa na mpo atwa so ne mpo me kokko twitwa mpo basa o se nyankopɔ kwa bɔ mpa ya mana de wa ya mana wo ye bi ma Mose wo ye bi ma da Awurade na aden na wano oya di afa yie frise papa wo yesofo ommo me kwa di kosua mienu hwe nanim da ya afrakman omuno mu do ba fa me kokko no ye ka asem ibesi ne na me ka se abusua bi wa nipa bi wo na wo ya ma bi akoka abusua enti afrakman oton kokko enti ne ma woni ma me kwa antoa no me busa na kakere wo se dua ne be ya adwuma na me kwa se no me pese ne besi aye fast ama obi ahun se me nipa bonni because me heaven me kobi me ba declare me ho se heaven me kobi na Ghana have the obi ani ho be ko heaven wa ha etumu kama komantum ye mu ate se wo be bre abomodin apenuama ma onuama no nso me pa me mfa so obi anto so 0554931931 0554931931 ema bi enipa bonfo kumase monten so ebi ma me no ton kokon so nipa boni ni na ba bi omote no ayase subin so no te kwasi dem kwa kubundu o mi amekwa kubundu subin no so kwasi ebe kumase acha nsuo ni nananom nyina anim yan omo ni madwuma ye de bo amanfo ba bi omote ton kokon na ho ye subin so mekwa kubuni dua wo ho papa ekura de ono ya ade so okohwe ni fie hello Beto ye we Peter ni o ma hu dada ayi mami de wo ha gire pa o woni nkuko wura na nso ha ta na afra nkuko wura na de ono agita di to to wura no do to ande ya na life no we to na ayi lita iso we te no ni hu to ni subaya no na we ta ga de to bi pola na to te ye we bunu bi asanta ko akon ko asa ti pikini nyina wa ye te duma na ai te ta wa e want to be there we be kra mo te ye ne ti ati che ne pidu ada ne na de obi se di pupo da on de ozo to le panko de de bifo onye no ta ne kuma se no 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 okay nipa mienu no de adi o ma bi ka ho hello ya sam kase pa ya sam kase momo asem no nko na me so me kura me di nko ma me kromfo se mo se oye nkokọ hema oye kromfo na afra no hello yey kama pa yakoyanim
na mo zalu pa omna za mo dia ho ye wo mo ho den sa akwaban no we wa wo de hie mena yene awade na mo bi do do mo afi ko bitu ko chiri kurum ofa we echo na de da da awa e de tontoma ana na to class wo said na da wo twa won di won twa po akọ obuni panko obehie bifuo we wo fa say SK Bullets ya mena yene obo ase won ya menya djuma na okay hele okay ye Famo masobaton mo kuchi contract one Nigeria. Okay. For baby sebi. Dear mami, nka meme dwuma o. Na o ma me ne mami ya. Sebi producer na plano na uti anyi na de chi na koda. Wan hwi no wan kwa wajapade na. Ade ba chi na hwa mi ni ho. Cause no be sisaton. Na ade ba kwa emu abo papa no wakasa se. Sebi emu ekwa didi ma ya bi keka ho. I mean, I can't call the who's had the big opinions, but this guy bay, who's what the 5,000 and Sunday. It has the same, I'm not Sassiana cause offer. Would you have blown us as ever back a shiaka and I'm a boy? The Sassiana can no one, my man started cake and near no ye in nature. Said, Gamma, mammy said, employed yes, sir. Oh, yes, sir. Shall I have offer? Oh, I now quite with him, getting the matching item on the other down. Said, yeah, piano. I mean, is a mattress can have us up, but in kind of a CP. Okay. Hello. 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 Yeah. Me pa chana where dey. Adom any experience with na menaso. Ye do bad ya see. We eye wosonfo na naje am kasa free adakwaja chitiku. No okay. Oposu maame no wo ye kronfo ankasa ohene dem ko bin kan chiro. Wo ye kronfo ankasa. Oposu menim se wo de maame ne dia ba hade. Wo betina ma no. Na menim se mo ye modwuma so. Na menim se wo bebre ye oposu makrao. No okay. Ya for friend nyina nsi ya mebre na ye be. Papa ye besere maam ye. Ye di ho dwuma wate. Sabia ku sabia nyaado. Bo na nya hwe. Papa so nya hwe. Enkra me de be gya no. Omna sama. Birthday. Ya, for birthday. Kevin mo fam to so ma me na ye mfa ma. Ye ni ayenwa ba your friend Florence Osu. Aye ono an CEO 2 cent. Me nwa ya port ye nwe hye no. Sompati for sompare for nya enwa Florence Osu. Nyankopon enhira wo ma sika wo ma nkwa. Wa CEO ya port na se ye mfa birthday emfa ma oba so no pa Nyankopon hwe so ma sika no ma wa ho de no ma nkwa. Florence Osu ye ma happy birthday. Okay, na ebrebe ofosu abo age me ne ma pa fosu pa se mpeni pa ye de mu besie nyame ya doma bo chena da ye be ye adwuma ofosu abo